Abusia empani ahia so nie ye hia eyempani nsem na nanom atetesem ene ebu nkompo ne yekokohwe ansana ye bekoye video aye wode ma wo eneso no efa Berekum na no dot ye ya wapemso koye ye no bepese ye bu nkompo kakra ne ye tie abakosem efa Berekum kro na nkasa ho afi apem ahenson aduanan ena sabre Asante ne ene Dormaahene ne ene jama yakon ne edi wo mu nyina so nkonim eba se ye yakosa ne edi nkonim a nananom ede enhyehyɛ yegu akwan mu sade beye na nkura ye di wo mu so no wo mu mefiri yawraw enti ampaniampa ne nuane ampa sabre opoku waria odi kan asrafo a wono wono mkɔɔko no wono mutu ne fo se yensi pempim bi ne yemfansi jaman ene Dormaahene ekwan sade beyo no mu free en frechire enti asrafo yi aka wontiri pram ho no wonom etu sabre opoku wari otu ne fo no ene o se da bi kwa kutia wo ka asrafo no ho na ye wo mu nyina so hwesofo commander da wonom no mi jawo ewo ekura eye Asante asokore eye Asante asokore Berekum asem na mi kan enti ampa wo ja no wo ho na nya ono nko wono ene asrafo ahasa ene oja wonom wo ho no mo se wo mu hwekire se doma ene jaman wo mo ye wo madwene se wonom okeka won ho aba be free enfrekire a na kire se wonom dikan ayi Asante asotire eye se aba be ka wonom ho ne adinkonim ene nti ebra Asante asokore ye wo ho no mo na ye boban ye no ebi be ka ho ebi efri adanse wonom be ka ho wo ho denchirafo bi mpo ebe ka ho abusia etena Berekum akonwa no so no wo ye Asante asokore a adanse ka ho adanse kra de wonom wo abusuakuo miensa a wonom timitena so asem no ewori nkyeremu na mpani si kagya bi ntimebo ne build ato ha daachi bi mewuram ene nti asami ene se ya me ka wo so wotie mieyi ebra kwakutia ewo ho no mo no ohun se wo ye mre ena sabia buru sabia nya do ne mfinhia kwa animu ene nti okofa na na mankona de ewuo ni nua se wo mra na metena konwa no so ene nti Berekum hina odikan na na mankona de ewuo ode ne betena so wono nso hwe ya ne mfinhia kwa animu ena okofa ni nua kyerɛ di abo de ne baaye ofiri mu na kyerɛ di abo etena konwa no so ono nso wani kyebi ena okɔ ne krechi na ebra kyerɛ di abo wote akonwa no so a waye mre no ena okɔ ekofa maami bia ne efre no Dormaahene sa Dormaahene na enka ye ka enka ne sewa ena eno no na sa Dormaahene ebra wo baaye na kyerɛ di abo efiri mu no Dormaahene etena ohima akonwa no so na oye ohima o ana kyerɛ di abo free mu wasan tena akonwa no so ene nti oba no na oye ohima na osan eye ohene eye Dormaahene no na eno no nso ye mre ana okofa akwadie wuo ye na na mankona die wuo the first ne babema okofa ne baye ema ono nso oka kyerɛ ne se dabi so oni ho a akwadwa ne ye ne papa mu dia na ene ne papa no wo mu nyina susu a enti se dabi opentam eka wo nhwene hwe na se ono Dormaahene no oni ho a ono kwakudie wo ne hwe akwadwa no so ne papa mu enyini a onnane akwadwa no emfa ma wo ampaniampa ne nuane ampa Dormaahene efiri mu na ofiri mu no kwakudie wo na ne papa ne amankona die wo na ne mamme ade bobo ofiri adanse kwakudie wo ene hwe akonwa yiso ne nsaka akonwa no de kokoma ni nua ba ya wusu a ana ya wusu a no so ode ma ne ba no tena so enti akonwa no kodi emma ne ho emfinhia he no kopem se Dr. Ofori ya na obey oye na na amankona die wo otoso mienu a wafiri mu ayeye ne doti ye wo preye atwe ho manso mfinhia dunson ansa na mpani eskato wo dada se de wo ehye no amfa nto aye free 20 efihia dunson manso no wo de wo for e de akonwa ne ma no ena watena so a abepem sabre kuma akonwa no ehemfo edumienu ena atena akonwa so emu mienu pe
ye besiesie nsase a illegal miners asɛe no na kyerɛ dia bo wo mu mienu pɛ na na wonom ɛyɛ asante asɔkɔre adehye kronkron a wonom ɛyɛ abiase emu edu na aka ne nyara na ɔmo yɛ ɛma a wonom ase ɛne otiri dia adanse ɛne fi ɛhemfo du bi no wɔn ne hefo amankora dia wo di kan kyerɛ dia bo kyerɛ yaw akua mo abote na databri pampro kusi dia wo kofi date babna wusu kojo bane pambote na yado wache nipa edumienu na ye hemfo edumienu dia mabbe yewura krachefo ene fra santa asokore wona maka na ayoma enenti na amankora dia wo a ye ye de watwe maso fi edumienu se eye ene omo ka ho na asefo eye papafo na ye wona makonya na mom enye emma edia empanisi ni wa ma ensa ya ofase eliade enenti na okotwe maso odi nkunimu ene kofie wantoto owu atwe de ba konfro na amankora de woto so bi edu ko krechi ye kwa hade do tie ososo hinyanko na hinsie so Berekum hinsie so ye be sign dia ble mepa mo chewo Berekum wa munchi ene asante asokore ene aye asokore mampon ye free national alternative employment na nanom asokore mampon adehye a wono ekopie Berekum no omo ye efo na the Ministry of Lands and Natural Resources abodombo wa wonom edahwedie mu abusia Berekum emfa ho ne kasa dodo a akopie ho emfa ho ne epono kasa adoso ho Berekum eya asante adehye ene ho asante mekoya asanto girls eko University of Ghana ena opemso ne na ne ma na dehye Aprebi okoyu akwakoshe na demonyame na kasa ya na no ye woda ye na maso ye said you are so for member said you are something my ekokoja wopem so na ye no e ma ne ye agye pani ehye adumadi so anya sa unya de be na ahene yire ajoa na ye ba ya ye ne na na e
Abuja